Nyom nwotwe awurade jana awurade enim ben na udin ni asase nyina so wo a wode wanim wonyam akata osoro efiri mofra ne nkokoa anumu na wasiesie ahoden watamfo nti na wode amua otamfo ne oretofo ano samehwe wo soro onsatia no adwuma osane ne nsroma wasiesie a odasani ne hwan a wokae no na onipa ba ne hwan a waniku ne ho na wama Akan kakra bi na wase onyame na wode animonyam ne anidie abono abotre wama no adi wonsa no nnwuma so wode nneoma nyina ahye ne nase nwan ne anantwe nyina ne wuramu mwanso ebiam nnoma ne epumu mpata mmoa enam epumu akwanso awurade jana awurade enim ben na udin ni asase nyina so